Wɔyɛ complainant, accused anaa respondent. Wɔwura Daniel Owusu, UK, ɛbɛda akɔtwe ho ama nso. Wɔsi demolition of house, ɛsɛ wɔdwiri ne dan ato agu a ɛnam mmara kwan so kwaa. One day in court. Allah wallahi. Ɛgya Clement maane so kasa papa. Mepakyɛw, woba yɛ show yi mesrɛ. so a, yɛ Bible, Koran bi focus ne snap. Ɛdeɛ na wopɛ? Mede Bible. Ɔyɛ asɔre? Mekɔ Church of God. Church of God, mokyea sɛn? Pakyɛw, Church of God youth foɔ no deɛ, yɛnkyea no, yɛwɔ peace. Yɛka sɛ peace, ɔsɛ asomdwie. Yo, ɛne yɛ peace. Asomdwie. Pagya baaborɛ. Mepakyɛw. A wasɔre no nso bɛboa no. Ah, eh. Mepakyɛw. Ah, ma ne nsɔre. Aye. Ɛnsɛm ɛwɔ mu sɛ asɛm bi a mebɛka no, mɛka nokorɛ ɛwɔ mu. Ɛyɛ agya nsi ale hɔ deɛ. Mepɛ sɛ meka nokorɛ bi a ɛwɔ asɛm no mu na amansan hu ne sɛ asɛm no a meka no ɛyɛ nokorɛ. Turodoo. Menyi bi mfirim Mo. ɛna mefa bi nso mmɛka ho. Order. Ɛnɛ bɛyere ne. Kama. Ɛgya krɛ akɔfa me kun so din yo. Clementfoɔ deɛ, ɛyɛ ana ɔmo mmerɛ nkurɔfoɔ taa sisi ɔmo dodo, ɔmo mpea ho asa na wo deɛ wate atom, ɔno nso nyɛ mmerɛ. Ɛgya, asɛm bɛɛ na asi? Ah, mepakyɛw, wei deɛ, mpanyimfoɔ a mohyɛ wɔ so paa, meda obiara ase. Mmɔ. Na kasagu akasamu no agya m'anim hwɛ. Mewɔ, meda obiara ase. Na mepakyɛw, problem kakra bi na ɛyɛ dɛ asi sisi. Ɛyɛ ɛndora meyɛ woman bi adwuma wɔ Adoato, nti mewɔ hɔ a na menya call sɛ nkurɔfoɔ bi aba ɛbɛbu yɛ dan. Ɛdan a moti? Ɛdan a yɛte mu. Ɛna mese, "Oh, ada ɛdeɛ na asi?" Ɛna ɔmo si, "Oh." Nti ɔbaa no frɛ me na ɔkaa saa asɛm na afa no sɛ some few minutes na ɔkaeɛ no, bɛyɛ 2 minutes time, ɔsi ɛdan no yɛbu no. Na mese, "Ah, ah." Ɛdan a deɛ yɛsi nhyehyɛeɛ ɛyɛ complete. Ɛdan a yɛsi ɛyɛ complete, efie no yɛ fitwa hyia. Ɛna mese, "Ah, ne Ɔfa wo deɛ pictures ama. Oh, pictures wɔ Ah, ha. BJ Ɛna mese, "Oh, woyɛ no ready. na deɛ nhyehyɛeɛ bɛn na ɛwɔ hɔ a nnipa ntumi bɛbu dan no?" Because mmara mu kyerɛ sɛ wotɔ dan anaa wotɔ asase koraa ne sɛ asase no obi biribi si so na sɛ wopɛ sɛ yɛ release de ma wo a, ɔmo a ɔmo te so no, sɛbi o, ɔmo tua biribi na ɔmo te so, nyɛ sɛ ɔmo fiti ya na ɔmo bɛtena so. Because ɛnɛ Ghana, obi te baabi a wode ohu ne sɛ, oh, baabi a wɔte no, ɔde ne pɛ na ɛtena hɔ. Daabi, ɔwɔ reason ti a wɔte hɔ anaa obi na ɛde ne bɛtena hɔ. Nti fine, sɛ sɛ waka ɛdan saa a deɛ yɛwe a na nipa tim. Waka saa deɛ a, mɛfrɛ Ɛgya me dan wura. Ɛdan no na nipa tim? Mepakyɛw, ayɛ ɛyɛ dan a nipa tim a me nneɛma gum. Currently, mɛtumi ade wakɔkyerɛ sɛ nneɛma biribiara wɔ mu. Adampɔn sɛn na ɛwɔ mu ada? Mepakyɛw, wɔdɔm a efie hɔ no deɛ, ɛdan a ɛwɔ hɔ no deɛ dɔɔso, na meme deɛ deɛ yɛ outside door ɛna meme wɔ Nti wo pretty. deɛ ne yɛabu agu? Meme deɛ na yɛabu agu. Adɛntira? Deɛ maa kɔ bugu yɛ na me ne mu gu so a yɛka Yɛkyerɛ mu, nsɛm yo, no, yɛkyerɛ mu mate, no, mate wae. nsɛm no nkyerɛ mu ne sɛ aberɛ a me wife ka saa asɛm no kyerɛ wayɛ me no, wayɛ wabɔ nnwom rapper, the way a woyɛ rapper sɛ akɔdeɛ nom ne Shatawale no, asɛ the way a woyɛ no, wabɔ nnwom, watwa nnwom pɛ. Because of pressure, pressure na ɛwɔ hɔ ɛnɛ no bɛyere nti. ne o. Nti abere ekosi saa na me wife ne bɔ ɔma amaneɛ na me sɛ, "Okay, sɛ nipa na bɛbu Na dan sɛ ne wo deɛ deɛ wonni fie a mpo. Menni fie. Nipa na bɛbu dan na mmara wɔ hɔ ma memfrɛ me dan wura, ɔna de dan ne maa me. Saa. Nti sɛ mefrɛ no na mebusa no sɛ sei na asie, ɔgye tom sɛi. Nti mefrɛ no na ɔse ɔno koraa wɔntee ho hwee. Na mesɛ, "Oh, sɛ wontee ho hwee deɛ a, sei na asie." Ɛ, sɛ Enti wo nneɛma na immediately ɛwɔ hɔ no. mepakyɛw ane me nneɛma Ahodeɛ so egu dan deɛ mu hɔ. wowɔ bi paa. Ɛna ɛwɔ hɔ Ne no. nneɛma wɔ mu. Enti siiɛ na mesɛ sɛ saa na asi deɛ a, ma memfrɛ me fie wura. Nti me fie wura no ɔsɛ ɔnim ho hwee. Na mesɛ, "O, sɛ ɔnim ho hwee deɛ a, fine, meba." Nti mebɛduru a ne fie wura no ni hɔ. Nam se no mmerɛ mu efie wura no na menim no, menim wɔn bɛbugu yɛ, nti wɔ sɛ metwɛn ma fie wura no yɛ dɛ Clement, ɛba. mi sɛ wasɛm, ɛdan no ɛyɛ ɛdan a wohan anaa wo na wosiiɛ? Mepakyɛ, ɔdan no mehan. Kyɛ sɛ obi dan a wowɔ akɔ han? Ma kɔ han, meyɛ tenant. Ɛne sɛ wokora deɛ wonni case, efie wura no na ɛwɔ case. Yes. Na ɔn sɛ yɛ sɛ yɛbɛbu dan bi a, ebia nipa no bɛkɔ court ne ama wo krataa bi abɛtale dan no ho, ebia remove ne ade ade biribi saa akɔ muhu bi? Mepakyɛ, mehu pipa biara, mehu official pipa biara ɛkyerɛ Wofrɛ fie wura ne sɛ mmerɛ? ya notify Efie wura me so aba. Ɛna sɛ ɔde fan case. ya notify me tenant ne sɛ seesei ɛdan no a wote mu no, wo time aso. Ɛno Ne koraa yɛbu no dan gu obi nneɛma mmerɛ so mu saa. koraa no, sɛ wobɛtumi abu mi dan a, wobɛma me notice. Saa. Me a meyɛ tenant Efie no, wura nka ɛyɛ arrange. reallocation, wobɛ relocate me ama mahunu sɛ baabi a mewɔ no meyɛ safe ansa na sɛ wobɛpɛ asase no bɛba bɛdi so dwuma a, waba abɛfa. Nipa a ɔbɛbu dan no ɔwɔ yi? Nipa a ɔbɛbu dwuma ɛ bɛbu dan no sɛsie yi deɛ, memfa ne sa no pɛ yɛakɔ no hɔ, ɔwɔ Brɛman. Na UK no wɔn twerɛeɛ. Brɛ and UK no wɔn a order no wɔn sɛ wɔn yɛ team eti deɛ ɔleadi team no firi UK deɛ ɔleadi team wɔn bɛyɛ demolish no ɔna esi ɔyɛ UK ɔsi ɔno deɛ ɔwɔ sika waba ɛyɛ ɔnananom asaase. Ah. Information a mema gathering now no sɛ ɔsɛ ɔyɛ ɔno deɛ ɔwɔ ne sika. Ee mo nsɔsɔ information wa gathering Clement. Because me ba me busa busa nkurɔfoɔ bebree na me tietie obiara nsɛm because case ni sɛ na me ni hɔ so sɛ me tie obiara num asɛm. Clear nyabotrɛ sɛbi papa wa ha yi a fie wura wa ha yi deɛ ɛyɛ se ahweneɛ te mpa no mu a ebi nyira nti wei deɛ ɛbɛyɛ simple ama yɛn nti wo koraa deɛ wonhyɛ da ni case sɛ wokɔ ha adan ɛne yɛabɛbuo nti sɛ ɔmo case ɔmo ne papa yi wo nneɛma a yɛasɛe no ɛna ɔmo bɛtua w'ade ama wo eti twa so ne yɛnkɔgye eh, kɔmputa so adwadie mu la ne yɛmu sa dada deɛ si yɛ nti abɛdwiri dan a ebi ɔno koraa ɔnyɛ awɛ no ɔda mmra ɔmra ɛmɛ wɔmaa ne mmra wɔ mu o obi ntumi nfa mmra nhyɛ ne nsam ɛntoto ayampea ne nam mantam sɛ ofiri UK ba wopɔ apɛpu obi da ato agu wɔbrɛ nam mmra kwan so UK hɔ nipa ne guɔ ɛde adea ana ɔdaworo ma pagya kɔ soro bɔɔdi dabi transe wadawoma bɔɔdi yɛfrɛ me nana duodu akyɛmpɔn wokura mekura shinap mekura shinap sɛ asɛm a mebɛka yi sɛ asɛm a mebɛka yi menni torɔ menni torɔ nokura turodoo nokura turodoo nananom mmoa me nananom mmoa me ɔda nana mpakyɛ asɛm yi aberanteɛ yi kɛ wo na wode dan no maa no Me na mede maa no. Wo na ade maa no hann. Me me na ɛyi me na mede mede dan no maa me nua ketewa baako na mede maa no na me na meyɛ fiewura. Deɛ asi ɛdeɛ na anim fa ho adaworoma. Deɛ asi menim hwee wɔn a mema amaneɛ sɛ yɛbɛbu fie no ɛyɛ saa nkurɔfoɔ no koraa no me nana de asase me nana na yɛ ɔhemaa wɔ hɔ ampaa me hɔ ɛna mpaa me nso yɛasase no no Nti me nana na ɛde asase no maa me sɛ meyɛ a memma me nuanom dan no bi. Nti mesii a na mema wɔn dan no bi. Ɛna yɛn nyinaa te fie hɔ. Nti menkaa bi nhyɛ mu, mebɔ me me tu na mewɔ fe so koraa na wɔfrɛ me sɛ maame bi aba hɔ ne nkurɔfoɔ bi aba hɔ sɛ efie no wɔn wɔn bɛbubu fie wɔn bɛbubu fie no. Ah! Nti mede meforo kaa yɛ mebɛduu hɔ na wɔn obiara ni hɔ na wɔn kɔ. Ɛne sɛ yɛte Na asase no na manso bi da so. Asase no deɛ, ampa ara me hene dea, na wɔde maa me nana ɔhemmaa no, ɛna ɔhemmaa no nso so so wɔde maa me ne me nuanom. Wɔyɛ biribiara, will ne biribiara, wɔyɛ so. Ɛho nkrataa na ɛda so yi. Ɛho krataa no ni. Krataa no. Hwan na yɛfrɛ no sɛ wanya akɔ no? Ɔhemmaa na wanya no baabi kɔ no. Na deɛ ɔbɛbu daa no, because Na na wadaworo ma obi bɛsumi asɔre abɛbu obi dan ato agu just like that saa. A ɛdeɛ ne wom. Ɛdɛn a ɛsɛ baabi a wusie firi gya wɔ hɔ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ayi wɔn wɔn wɔ luman bi wɔafiri mu dadaada. Wɔn a ɛbɛbu dan. Dabi wɔn wawu wɔn kɔtɔn ma ayi Jehovah Witness foɔ bi. Wɔn mu wɔ luman. Pa ɛ saa deɛ wɔbɛbu dan no wɔn wɔn wɔ luman bi. Wɔn nana bi. Wɔn na wɔn papa wɔn sɛ wɔn papa. Ɛna ɔno wɔn ne papa no kɔtɔn maa Yehowa Yehowafoɔ. Ɔkɔtɔn deɛ he? Ɔkɔtɔn asase no. Asase yɛ dan si so yi. Ah na mi nsi dan no koraa. Ɛna yɛn yɛne Yehowafoɔ no twee manso na na wɔn gya akyire die. Ansa. Na manso no wɔn twe ma obi di bɛm. Yɛtwee manso no maa Yehowafoɔ no koraa, ka wɔn dii bem. Na wɔn dii bem no, saa na ɔhene koraa, na ɔhene nsii ɔhene. Na ɛsɛ Yehowafoɔ no dii bem. Yehowafoɔ no dii bem. Yɛbua ma wɔn dii bem. Yɛbua ma wɔn dii bem. Ɛna ɛsɛ wɔn dea. Aha, wɔn dii bem no, ɛna me mekɔyɛ apii bɛtoo so. Nti wokɔyɛ apii no, yɛbuae. Yɛbuae. Ɛma hwan? Ɛma me, ɛkɔyɛ apii no, ɛna ɔhene no baeɛ, ɛna ɔhene no bɛgyee asɛm no. Nti ɔhene na asɛm no na ɛwɔ ne nsam. Na ɛsɛ apii no, yɛanni asɛm. Yɛnni wie, ɛwɔ hɔ kɔɔto, yɛnni wie. Enti kyerɛ sɛ asɛm bi wɔ hɔ. Asɛm bi wɔ hɔ. Na ɛsɛ yɛdi asɛm ama Yehowafoɔ no adi bem. Mhm. Ɛna wo ante wo ho ase na mokɔyɛ apii. Apii no yɛamua. Yɛmua yɛkɔɔ so. Nti na kyerɛ sɛ still na yɛbɛtumi aka sɛ Yehowafoɔ no asase no yɛ wɔn dea. Ha Yehowafoɔ no asase de wɔn dea Yehowafoɔ de wɔn atwa so. Na wɔn a wɔn abɛyɛ wɔn yɛ deɛ. Wɔn de wɔn di kura ni pipa na wɔn de yɛ saa de. Sɛ wɔsɛ wɔn nana bi dea. Mekyɛ sɛ wɔn nana na ɛkɔtɔ kɔtɔ firi nipa kɔ kɔpɔ hɛn ɔtɔn asase mu a. Papa yɛ deɛ ɛɛ aberanteɛ yi oni asɛm bi mu fɔ mo na mo de mo dan ama na han mm. ɛna ɔno deɛ ɔba no onim sɛ yehuafoɔ ne manso bi ne kɔɔto ne apii bi wɔm sɛsɛ yɛdwiri ne dan mm. ɛyɛ sɛ ne yere kura adware ɛna yɛbɛbu dan no. Ɔbɛgye dan no so sɛbi ɛso ma nka nkyɛn sɛ nhyehyɛe bi saa da ho. Krakye, yɛbɔ wɔ amaneɛ. Eti sɛ nneɛma no asɛe no, ɔbɛyɛ dɛ na wanya nneɛma. Nneɛma no deɛ, nipa korɔ no deɛ wasɛe nneɛma no, ɔno ɛwɔ sɛ ɔtua nneɛma no ma no. Efisɛ ɔnni tumi, kɔɔto maa no wɔda biara sɛ ɔbɛbu dan bi ato ngu. Because kɔɔto deɛ ɔma wɔda a, wɔde be be no. Ɔmo yɛaka asɛm ama wɔn adi bem. Dabi ɔnyɛ wɔn na me ne wɔn kaeɛ. Ɛnyɛ wɔn mu a wɔn ni wɔn ni. Okutu ɛmu no deɛ. Wɔn deɛ wɔn ni ho hwee. Wɔn nim ho hwee. Wɔn nim asɛm no mu. Eti wɔ wura yi bɛyɛ dɛn na wanya nneɛma me deɛ ɛhɔ no na ehia me. Ne nneɛma no deɛ ɛyi no deɛ wabubu wabebubu dan no kwan biara so wɔsɛ otua ne nneɛma ma no sɛ wamɔ ma kɔɔto maa no wɔda sɛ ɔmfa mmrɛ me sɛ ɛyɛ asɛm no yɛfrɛ no na anaa kyina anaasɛ ɛyi. Clement sɔre na ayere ntena hɔ ne nso obi ka. Nti no yɛmfa yɛntu mfiri hɔ nti obi ama me obi amene me wɔda biara. Ɔbaa pa twe bra w'anim yɛfrɛ wo sɛn? Linda. Linda. Yɛwɔ Bible, Koran, bifo kosua ne Schnapp pɛdeɛ yi na bodua. Kɔ yɛn asɔre. Church of God. Oni brɛ na ɛkɔ. Moyɛ engagement wedding ne dabɛn. Munya nwale. Nso wote dɛ mo kɔ Church of God. Ɔnse yɛbɛbu dan gu so. Mpra twe mu dentententen. Ghana fɔ ma ayowa. Ah, ɔma wo mmiɛnsa ɛne ɛsɛ di mu pagya yi ɛnan so bɛba pagya wo nso ne obi ba wo mmiɛnsa kɔyɛ ne ho adeɛ wote a ɛka mmara ɛwɔ wiase nyinaa ɛna wɔanim sɛ ɛna wei so woakyerɛ obi babaa nna wo mmiɛnsa ɛsɛ bi sɛ kyampa ɛne ɛbɛgye akonnwa no ɛ pagya maame pagya Bɔ wo din. Yɛfrɛ me Linda. Wokura Bible yi. Mekura Bible yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Yɛsɛ wawo tere. Ewo ho ɔfɛ. Na awo mfie sɛn? 30. Ei, asra de sɛla. Ɔha de hana. Ɛdeɛn na esii saa da no, Linda? Mepakyɛ nnora mekɔ adwuma mu. Nti mekɔ siesie adwuma mu si mabɛdware akɔ adwuma mu. Eti me Ada wobɔ pestia tire? mepakyɛ Ah, mɛba hɔ na wadwidwa me mepakyɛ hɔ. mate. Eti me pestia na na nkurɔfoɔ bi ba nti na boys bi ɛtete na wɔn dwa na wɔn sɛ bi wɔn yɛ policefoɔ. Ah! Nti ɛhɔ ara na boy baako kyea me sɛ maame ɛte sɛ me sɛ Nyankopɔn adom ayi o. Ɛna ɔse yɛbɛbu dan no agu mu na yɛde papers bi brɛɛ mo number bi wɔ so. Nka mo frɛ yɛ anka bɛma mo sika mese me deɛ me nsa nka paper bia saa. Na ɔmo sɛ ɔmo de paper no brɛɛ hwan? Ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Ɛna mese me deɛ momfa paper biaa maa me. Ɛna ɔmo se wo kunu wɔ hefa? Mese me kunu ɔni hɔ. Ɔmo se yi wo nneɛma. Ɛna mese ee na me gyina mɛtumi ayi nneɛma a ɛwɔ dan mu Dan mu hɔ nyinaa? Ɛdan mu hɔ nyinaa. Sɛ me kasa yi tie me koraa agorɔ nti na metie mu afei sister bi sɛ sister bi ɔmo se yɛnyi nneɛma no na ɔmo bɛbu dan no agu sɛ me kasa na machine reba. Ntsi ɛhɔ ara na machine akɔ pagya sister no side hɔ, mese ma menkɔ dware. Na me dware ntsi me dware Yɛbɛbu dan no wokɔ dware. Sɛ na me nware ntsi meyɛɛ saa na mese daabi. Ntsi mekɔ wura hɔ bi sɛ pie sɛ mekasa yi na machine no ɛredwiri yɛ hɔ no. Ntsi ɛma mekɔ mefa aboɔ koraa to bɔ deɛ wɔretwi machine no. Sɛ adɛn nti na wɔte saa? Baatan nti mo sɔre a nti mo bɛda akɛtɛ so. Na baatan te Ɛnea sɛ wode me na ama me ne abobɔ me wode mma. gyegyee wɔn. Ɛndeɛ ɛno deɛ. Ah, ɔgyina wɔn. Ɛno deɛ mese Nyankopɔn anim Agye ntam Bible asɛm so ma a. me. Medeɛ mese Nyankopɔn anim ntam asɛm ma me sɛ moyɛ baatan a mo nso moda da mu. Na Na me wɔn nneɛma. ba no, na mpanimfoɔ bi di wɔn akyi, wɔn a wɔn sɛ asase no yɛ wɔn dea no. Me deɛ brothers foɔ bi ne girl no na no ɔkura ne phone nti ɔne me kasa na ɔ Ɛne video ɛso me. ɔsan video. Ah ɔkura me phone na ɔkura ne phone na ɔ video me na ɔmo kɔɔeɛ na ɔmo bɛ dwiri dan no guu mu. Eti mo kɔ daa ahe nora? Ɛno a me ne me mma no da container mu o. Ah! Agya, asɛm aba o. Nti ɛnɛ ne kyerɛ ɛsɛ mo hu nipa korɔ no na eh, deɛ ɛbɛsi because aberanteɛ no nkɔm a wɔdie no woanhwɛ efu a ɛbɛsa line no ɛbɛyɛ den. Mepaakyɛw maa metra ha ma me. Clement bra bɛtra akonnwa. According to yiri sɛ ɔmo so ɔmo baa hɔ no ɔmo abrɛ mo eh, paper. Paper korɔ no. Me de mehu paper biara. Sɛ mahu pipa a, nka mɛkae pipa no, na mahunu sɛ ɛdan no a mete mu no, ebia asɛm wɔ ho. Na mekɔ me fiewura na ɔde dan maa me no sɛ, ɛdan a wode maa me no, asɛm sei na asi ho, na ɛdeɛn na wowɔ ada sɛ wode me sika a mede bɛhan dan no bɛma me because termination of appointment, me ne wo abuki from years to years, years no nsoe, scope no asesa, enti fa me sika nyinaa yɛ dɛn ma me. Saa nneɛma no, menhuu pipa biara. Te sɛ nka mahu pipa a, nka menyɛ aniammɔho sɛ me nneɛma gu dan mu hɔ. Na Me dan yere no ne han me no mma mfie te sɛn? hɔ. Mepakyɛw dan no already no mede kan wɔn de ma 2 years 2 years nti seesei koraa aka one year. One year no yɛ abɛso wɔn san abɛgye 2 years advance. Saa na dan no wɔn yɛ nti always biara carry forward, carry forward, carry forward. Right now matena hɔ almost 5 years now. Ɛnna watena hɔ akyɛ. Menhuu saa ade no bi sɛ asi ama yɛabɛbu dan. Wei ne first one a me deɛ me mekɔɔ hɔ mahu saa Eti de wɔn a ɛbɛbu nkra abɛsi. bɛn na woto ama wɔn? Wɔn a wɔbɛbu yɛ no deɛ, me deɛ meka akyerɛ wɔn nnɛ, ɛnyɛ kyena, ɛyɛ 24 hours sɛ maame no ne n'abusua nyinaa, mede wɔn kɔ Nopopo hɔ. Aside Nopopo no, wɔn nim nsuo bi a yɛfrɛ no Etwa. Wɔn nkɔ na wɔn nkɔbu sɛ sɛ etwa Gye ahwere Bible wɔn nyina etwa. wie yei. Ewiase papa nyɛ hwee abɔne nyɛ hwee. Sɛ me me ɛnna a mete ha yi mekɔ twa hɔ a anaa mekɔ Nopopo hɔ a wɔn maame ne n'abusua ne nana nananom nyinaa no mɛsi wɔn ase. Ɛnneɛ wode bɛyɛɛ dɛn wɔ Mesi ha? wɔn ase a ɔ deɛ maa me baa ha ne Sɛ sɛ mepɛ adanseɛ sɛ nti amansan ehu ne ɛbɛte. sɛ deɛ ɛrekɔ nie. Ma nipa no a ɔwɔ UK no ɔmo mbɛbu ɔyɛ ɔbaa? Deɛ ɔwɔ UK no deɛ ɔsɛ ɔyɛ ɔbaa ɔwɔ sika na waba me deɛ menni sika. Ah ɔno waba? Yes waba me deɛ menni sika me nso mempɛ kɔɔto asɛm me ti asiesie ɔka sɛ yɛnkɔ kɔɔto deɛ a mempɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ ne sɛ sɛ ɔmu bɛda dan mu na ɔmu bɛkɔ adwaeɛ adware aduane a makɔtɔ abɛgu hɔ me metɔ m'aduane gu hɔ a ɛyɛ monthly 3 months nnuane nyina ɔma sɛ na ɔbɛto aduane ɔbɛfa aduane adidi a mede ɔmu gya no popo antoa nya ma apɛɛpɛ so akete sɛ wɔn amma n'ani kyena a, sɛ nso mede wɔn gya, na mede wɔn gya sɛ nyɛ sɛ mede wɔn gya kwa, mede abusua no bi, wo a wobɛsɔ funu mu koraa no, Difoɔ de wode kɔbra ho. to so o. Wo a wobɛsɔ efunu no emu sei koraa sɛ nnipa se yɛawu, mesɔ mu de akɔsɛ mɔkyere Wɔsili no, o. wo nipa korɔ no, woka ho bi. Wo a ayie no ase, woba bɛtena hɔ sɛ woregye nsa, woka ho bi. Ayɛ hu o. Efunu no deɛ, Ɛne saa even deɛ ɔbɛtwi machine a na ɔde wheel loader baa hɔ no, ne yere ne ne mma, n'abusua. Yɛ sɛ yɛkyerɛ wo sɛ bɛyɛ adwuma a, woba hwɛ location a wobɛyɛ adwuma no, site no hwɛ. Ɛnyɛ sɛ ma yɛde tumi ama wo. Me deɛ memmɔ dua wɔ ha. Aha deɛ memmɔ dua wɔ ha. Enti sɛ me deɛ maka akyerɛ no sɛ nnɛ ne 3 day, mama no just 24 hours. Nkra na mede ma wɔn yɛ 24 hours. Nti sɛ wamma na me nneɛma no, mɛka sɛ mɛgye wo sei. Meka sika no Wa so sɛ wohwɛ wɔntumi nneɛma asɛe ntua. aklɛ ɛbɛyɛ bɛyɛ sɛ. Oh me nneɛma asɛe deɛ, nneɛma deɛ expensive thing because nneɛma a matotɔ nyinaa yɛ aboɔden aboɔden. Manager wobusa na ɔbaeɛ water dispenser esisi veranda mu hɔ ne nyinaa Wɔn apapa. wɔn apapa ɔbɛhu. Enti nneɛma asɛe ne deɛ ɔmmra na me ne ne ntena ase na me menhu sɛ. Sese papa na ɛsɛ ɔmo ani bere no so na ɔno kɔda aka no ma wo. Na me menhu sɛ deɛ me mɛka no ɔbɛtumi. Papa wei na ɛsɛ wɔ ɔmo deɛ ɔmo ne wo ni ɔmo ni yɛ asɛm bi awu ɔmo mɛgye wo nkɔgye dan wɔ ɔmo hɔ papa yi na ɛde dan ama wo sɛ biribi wɔ ho ne yɛ amo anya wɛ na wo no yɛabɛha wo ne deɛ gyina papa yi so na ɔno nso nyina ɔmo so. Sesei deɛ woka no yɛ 100%. Me me deɛ papa no de dan no ama me. Sɛ me ne ɔmo sɔɔte me nneɛma no wie a, mekɔ papa no hɔ. Ada sɛ wo wowɔ ɛdan a mma nson wɔ so na wohwɛ ma me bɛhan na yɛsɛe me nneɛma na ɔno nso me ne no adiili, me nso me mmla a me ne no bɛdiili. Wo ne papa bɛdiili? Yes! Because woawia adeɛ na abɛtɔn ama me. Meyɛ innocent, mennim ho hwee ɛna wabɛtɔn ama me. Saa na me menim deɛ mehu no. Mehu no sɛ woawia na abɛtɔn ama me because sɛ ade no wonim sɛ manso wɔ so amfa anrɛnte. Dabi. Enti sɛ wonim sɛ manso wɔ so na ade maa me ɛna ne me kɔɔ contract ɛna wogyee me sika ɛna me mete so wɔ. Enti sɛ saa ba a deɛ wabɛsɛe nneɛma no yɛ first thing. Menya yi no firi hɔ a Na papa yi, maba, papa, wonim sɛ ɔne me wɔ nhyehyɛe? Ɔse, aane, nti seesei wo nhyehyɛe This no is atɛn ne, 93.1 fa ho FM. sika biara a ɛyɛ me dea no fa ma me, relocate me na menkɔ me baabi. Sɛ ɛnyɛ saa deɛ a, me deɛ even efunu no o, mayɛ o, mengya obiara. Seesei papa, Na kakra asɛm yi ɛwɔ a hɔ no. Clement yi ka yi, wosɔ mu sɛn? Ada wo dɔ ma. Oh, me deɛ, wɔ, wɔ, ne nyinaa ne sɛ ɔbɛ, ɔbɛ ne ɔbaa no bɛka bɛwie na ɔde ne nneɛma ama no. Wɔn deɛ ɔne ɔbaa bi ankɔka hwee. Ɔnim ɔbaa biara. Wo na ɔni woɔ. Wo na wagye dan wɔ hɔ. Nti wo na ɛsɛ sɛ wofrɛ ɔbaa no na deɛ mo ne no ka na mo sort aberanteɛ yi out. Maame, ɛnokorɛ, na ɔbaa no, me, saa ɔbaa no, me, mennim, mennim, mennim no. Enti wei no, ɔno deɛ ɔbɛyɛ dɛn? Wɔn no, wɔn deɛ, wa, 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 wakɔ ɔbaa no hɔ, ɛne no akɔka. Nti, Wakɔ hɔ. Clement wakɔ ɔbaa korɔ no hɔ. Mepakyɛw, aber a case no siiɛ no, na Na me no menni asɛm no hɔ mode no. bi hyia mu twa wira gu bi so no ɛ. Case no siiɛ na me menni hɔ no, mebaeɛ no, ɛnna me try sɛ ɛdɛn ara, wɔ sɛ, wɔn sɛ meka sɛ ma investigate nkurɔfoɔ more, ɛnna yɛkɔeɛ a na mekɔhuu baabi a ɔbaa no yɛ dɛn ɛte. Nti mekɔɔ na mekɔbisaa no sɛ, oh menni hɔ, yɛ sɛ ɔbɛbu me dan. Mmerɛ a ɛkyerɛ sɛ wode bɛbu dan ma menhu pipa no bi. Mankɔ sukuu. Woma obi kae kyerɛ me a, na ahu ne sɛ, oh, sei na ɛteɛ, woankɔ sukuu nti agya, ɛdan no, megyina me tumi so, anaa aban bi, anaa tumi bi firi baabi na aba sɛ ɔsɛ mebɛbu dan no a, saa nipa no a ɔmaa wo saa tumi no, makɔbisa no sɛ, oh, nti sɛ wobɛbu dan koraa no a, me mekɔbusaa no no deɛ, asɛm a ɔkae ne sɛ memfa nkɔ court, na asɛm no wɔ court. Meda ase, agya. Hwɛ ne sei ma me pakyɛw. Ɛna ɔno waba so ɔbɛtwe amanso. Nti obi wɔ ɔno nso ɔntwe. Ɔno nso ne nananom nso bɛdi asie.